Ebusua na bie ya no kasa wawu ne yaje atum. Sa na yire ene ne da ho enu wawu ya na yire timi kwaka nkire ebusua so woku na wu. Arafo ye mamu nyina akwa abam ede mo be Nyansapo kasamfoni so Nyansapo na waje so de amayitia wa se yesane no madwemba ekwan so no kwasem ni yesi obi emane esan bi na etoda nso a ya na ye hwe obi twa ho ene edimia yekuru ene ya saba betena se na ya ba atena se yi die na se de bia ye no adesua ene ade kire emu ene yewo ye bewie na afutu sema ewom no nso eye befu a ye nyina betimi afa bie ne de abo ekotodwe emu na ye de abobra se wan wadwo se obefa nko ade a ene obetumi afa mene mabrewa asante nwoma ya apoma chechekunu no achirefi poma wono nenne mene ne ebedi ahye a yesi nkonwa dada na ye behwetwe nkomo madama momye nko na me mabrewa akwa aba na yehwe emponu mu se ne yesitie na afi asenti enne ya beto achi ya brewa no yemfa no so metuno nim ne mebobo hu okofo poma be me na achirefi poma chefi etie nsem ya checheku asante nwoma chese nimdie no adware wo se ya ani mu no komoa a chese yetete ne ye ya kasa me de chance abesa me yetete nanso ni nyina no na wo tete a wo chi de opebi nko a de otimiti bi no de ko yisa de wo mpe na onfa ebi emfa nya adwuma apomuti sei nyankopo adaroma nansan de kameye mako ma yare papa be na wotweminu o mbuwa hunyanko ne nsuye kura me numbio na ade ye me ya dalm sore ya me hwe me honam me nsasa de esi atwintwatwintwam na tete egwe na awurade nyankopon se me kwa ma me mfa me honam nko ma me nsaye nye tantantai me kan na mi su sa sama do man ya wo de widie ya akwa akokire ma me nye tantantai no kure nyame anim no na me ka se nyankopon wutie mpaibo nkoso de a ene sam yade ma me ntenase na beebi ese me wi koduro no me nwi nkodu no kure nyame anim me de sam mpaibo isa ma ade echi ye na chese me yade ye buru na awotwensuye kura me ntimi numbi ade bi a metene pampan bia na ebo me we de edu ame no kura me ja asa me numbi no me kura afire mabre afi na eduaden bi aye makono ena me de timu a mo de abetumi yi o yeda wotwedi ampone na nanam ase kode onyanko ntina nanam a wo mo twen wo ense do no omunya abotre kakra no mutiti break na omunya abotre na onkomodie mu no niema mienu bi a mafa na akoye nipa ene me na obetwe no ho nkomo no ne nwom wo se wo mpa ebo a wo boye ena wo sreye se adum nyame nsa yare ni nyina eye dwumtuni e friendse Daddy Lumba Charles Kojofusu ne nwum bia wabo wo se me mpa ebo nie adum ra me mpa ebo nie o ade temi so frema me mpa ebo nu wanim ena ba kun so se same yare odo doctor ma yare awode me wonko na woni me yare mu aduro enti sa me mpa ebo nie ene sam yare ni nyina no eye Charles Kojofusu nsuta aye nsuta atonsu dehye ne nwum a wabo bia nene wono nti na matoa wo ene akwa mani monten so aye ntinyiwa hyew ebinom kura de Lumba toto Michael Jackson odwumtini kase a wono nso ba wiase be bo onwum Americani a oye bibini a ene won ka ate asefo hu biu ebinom free se ne nwum obebo ye no kura no enye wono no yonko ene Daddy Lumba ewo ha nenso no de ye ntinyiwa hyew a obi ade na dwenkire ewo ho nene odupon tutu ye no no ensem firi mu ba sabi obi a woyi wadefo bi a obefiri mu a yemze asem ama wo firi mu no achie no ana wuwo na achie yemze na no nyi odefo ma pa abrewa ene ye nyina ye nim ensem a ebusua no panyini miami name Kofi Usu ade beto dwa se nene yiri wodobroni kura na ebusua ni nim no esan se Charles Kojofusu amfa na ama ebusua fie anase wo mo ankoye ware no amfa ama chaase
di omunim na ene se wa wo America wode nsem bebre na atu dwa ewu a wowu ye a wo ma ama abusua amane no mu ya ne se eda abonten obi de hye ewuo ne da abonten ewom se wasa ba abonten abedi nkomo biem se afede wo makotena se anma sundua buom ama bibia akotodi nanso ye de ye mehwede yakotodi ana ye mehwede esiye na emum ye hwe adesuade a ewo saa ensemi mu echi panyi ba kwa saa kasa amode atodwa se eba adibuo pa na Charles Kojofusu na omuna busua omfona busua enye hwe wono ani kurom ankasa kura no na omfa nye hwe adesuade be ne wom sei na amamre ne amane no etie tibia bi etiseyi zanza ye kasai obi won ma wo hwe mea ene ye se abefo kwa so okọ ene okọ ye okọ wareye ono nko ani ni kunu ene kọ ye omkọ wareye wobi nso won ma wo matintim wo mo anom so ma wade o ma wade no eno no sei na amamre ne amane kwa so no ye ba ya ka ma mu ha Ghana ha ntituru asante mantem ha ma sei ena etie so e wo se ba bia ye wo ofuru ma hye ye se ukuro nie se kuro na wo se ototo na se ana we ya adesuade a ye bebise bisa abrewa ye nwie no ne asi nkonwa ne ehunu pomasi bra wo te bia te se mu a wo be fa mu ofutu na afa nso obeboa wo na ade abobra nti ye nkotew na ye ne abrewa enkonkɔhyɛ ase abrewa ma mini ka misa we emse da bre oman mu no sa wo so ye odefo pa wo wodi na ofiri mu na enchinyiwa hyew a mawuwo na chi a yemse na wonye odefo wa me bobra papa bia yo de meyi ano afene yeni aya santefo a yeti we de ye de ato ho ade aka ya sante kasa ho se ebusua dofun okay enti binimu se winya wuwie na wo da abusuam wo te se de be nia enkankan ne nkrofo adwonjo okuyi okobo na kuyo ma amani se de awuti bi enchenyiwa yi ebeba ye aha ani ye ni se ya na ye ani ye ni se kire se mi te wono me pese anke ye de hebo some a na nka me nkofo a menini ye ni a enye funu ni ntiro me nkofo a menini ye ni a ye beba amagie ani muonyam bi edi sikata ato abebo nsa ni ade no enti anke kobo some a mepe obi soso ni bisa soso bia na woro so kɔ na awotwe mienu a enti kasa ebusua dofunu na eda horo sa ebusua ne ye o sa enye o ebusua dofunu ti obi ewi a wo se basco obodwum bi wo se de ti asie na ebusua chirimita mi na enso mewudi a ni enesimoni akwebenya adaje ayeme ye fichu mewie yo ebusua dofun ebusua dofun ampa bodan ni kro na mabonte so ka abono no da ato na abehu se yesa si sabre ni die ebusua panyini obehura gina se mo fami funu mami mo fama de mami o pesu o simi konko mewie yo so what ya say ebusua fa ne nye he enso onya katu so say pe ebusua panyina tie agina mo fa mi funu mame ebi kura ye kasai na nipa ebi wo ne papa kurum se kan ne ye wukunsu pa ne ye maame so efiri apetra pa na nka mato wukunsu oh na me wo fa tika front mo fa bi funu mame ya muni e ka se biribi ma se mba ye kan wo fa ka che me papa se ya muni ne ni ne ya muni enu ti no oba kwa awade ye ka che ne se wo nyaade a wo family fie no wo nyaka ne dia no nipa no media ka se si me busa me na media se wo to na adidie se wini die se wo ye den wo ye ne die wo nya nyina so na nu ya me yade yi me mai bi wo ha me frɛ no no apɛ kakra brɛ me obi atwi nani na me se me ma me ho atom awie ne se me nyu ya ma frɛ no aka akyerɛ ne se na se ma me bi wu ya ma me won ne bo ne tifie pa so wetimi wo fufuo twa bi okunu de no wata wa ma me wo se anso so
ena me ka se me frɛ no ne maka akere nse e ma me wu no abɛyɛ masomesi ayi abroa abusua dofunu no ewo abasem bi edan ho ana se eyeye ne ayesu ne ban se de nipa tiase a yemfi no no owu ana afi na ye kai ne ade ne ye de kan sa asem no enya abakosem bia da baabia na emom wo bia se de wotie bia wo wu pɛ na busua nyina asɔre yeni abiri yasumesi ehɔ no kura obi benya na bi ato se boa wo boa wo fie ho asumesi anya bi kura na asumesi fie akura ne nkonwa kura wo pake kura obi kura nka onu abe pake ni nyina so wo pani kan bibi to wo se sabi anene miami akura ye kai ne dabi enti ye nipa na ye wo hɔ no yesu ne ye ban a ye de ti wi ase no ade etiase ye ni nye ho ade etiase ne si hɔ no ye ni nye ho se eni ho aseye se ne ye kai no chase kodwofo su ya ye kana sami wo bi ko agina baabi bo bi di lumba dwon wo so waboyi de pa nyaa ho ara se ne ye frɛ ne ma akwadwo unya ye ho me enye he di mbade be ye lumba ya ma ni tiru ye de we die no wo ye ho so ho me ne nana mpɛdu nwom ye me de nana mpɛdu afutue bi obra na ye me de pa ene tamwa obo ebiti ye no ebiti unu nana mpɛdu no dwodi ka boy ne dwodi ka boy ne eyi no ajebi wono so bo ajebi ewi ajebi tias ai se de Lumba'S so bo bi no jabi wu ajebi tiasia jabi wu ajebi tiasia jabi wu ajebi tiasia ajebi tiasia de ye kan ye de da de yisia so ho ana mpɛdu so bo bi ana ma yesu mina so ntonku ne dwumedi kai no enti na ne nwom ye me de akiri yo de fam wo mu no na ye nipa no wo kasa kire ye na so itimi kwa kasa asomesi ye seye enti eja wo de afa abo aso de ya sai ne utie bi enti no we ni nyina no so no we wo ne tamfo wo ne tamfo da bi abo adwuma je sa abo da bi obo adwuma je sa abo na so abo no ye nye ne kwa Nyankopɔn kura no wo boye no wo se abo nipa na abo ye nyina ye baako abo no ye nime bi e beboa ye benya bi awie benya bi ayi na abo nipa de no wo se Nyankopɔn no wo bo nipa se ne nse so yenwura abusuapan ni Kofi usu ensem no mu ayeminim abusuafo medical de ato onim se de mu bi edika ahwe atie no wadika apachewo aba betu dwase sese de wo makotena se amodobruni won mo siesie won mo ntem ena no na betu dwase se wanso a won so wo Germany a wono na abusua no se wo munim no no ono so aba wo kwa abusua fie wo no akwa akochia na ye hwe adesuade a ewo mu nye se ebia de abusua ne kan ye dadaada no ena wabe kan ho se afedi omo siesie ni ye be hanyam dabi ye fam sem no ni asua de o msansem mo kan ye no ekoso mprempre wa setem abrowa ye nhwe se wakofu obi de hye na wakɔwa no ene de abɛfo kwaso se metie yi ye betimi akoke mi wunya dansini baako mienu di wachi wo maame no papa kora betimi aka ho nipa be se fo wono so wo yere nso maame ne papa na mo koke mi ma bo ka bi abe 5 million ye be ware amamo anya fe na abusua panyi ene nuanom ba na wadofo ba no wa ware hwa na atwitwa mfunyi na mokɔ adwa sa ware no ye ya ka ma mu hei e ya de ye wo se so se ya kan ma mu ha ye we ye chiwade ni ye di o eno na me ka se ade aseye ni ani je ho de e fa esi ho no ye ni nye ho enei ade kura eno na me ka se eye musude ti se awade anya ade edidi agro enti wo kwa wade no na wakọ oba ni fie no na wo be ma no wo de wabusua panyini ene wabusuafo ene ekoro no wo watue busua ensamanfo nyina ase
na mo ko pii wo ba ne enso so fie nsamanfo eso na moya mambre fefe mensa ya gunsa mensamanfo a ye koro no anum bia wonsa me na asomasi ne obentene woni asomasi so na asomasi obentene wo mo ye ware ya gunsa ma ye nsamanfo nyina ye nye bia no ene de obehwe me fie yi nye fe nti yese me kwasiri wo bia aborosai na me kukuru me ba na me na awade no e de ko ho na me kwatena ho ya awade asante amamre ni nyina wi na me gya ne fie ho na me sore fa me na di mechi ebesi ana me be di mechi besi awade ni sunsun aka ho ese wo mkura na omko ha nkrofo fie ene kwaje wo ma ware wo ho no kura na nye wabusua fie se ne etie bia na gene ho a ehwa ne yewo ehwa na afunu mahye wo maame no wo nko no abodwu nyina ho ne afunu mahye adan na de pa bi aba na wo pagya akọ obi fie efie na wo komu no ni sunsun wo ho mi mituo mi yakọ nani mi papa ya aduanani na asante memu no ye kan se aduana ba eneme mi papa ne ba na eneme enna me ma me fie no so de me ye ekọ nani ho na me fie enti si ebeye bibia sabi papa ene bebe kurumu ha wodo wani ni fie nsamanfo no nananom ne ade nyina mom ye nko na mbapoma o ware ni aba ni abeto me ma me so ebusuafo so de wa hade ya bebom si se wo mu bom na tete me ni abebom na de wo mu akomaje no se ebusua ne ka de ye agye na seshina aponkoto amiunu a ya ma ha ba ako bibi a yeye bia yedwam ta maame ebusua afa ne de aboyempa de yeguso papa ebusua afa ne de aboyempa yeguso na mesi we bi asida bi wa hadi tolonto isi ho ne yeko sunsun wo ho no eye de ene mi papa ebegina ha egunsa afre wo na no na mu aduanafo aduana twea ne abrade oyonko pasachi dade aye mo ne kahiri aponchirani o mensuo nana ye nananom na digya ba ye nsonsuo ensureja edi ebiem na ye wanwa ewi ase ayi wo nsuo nija ene ehu na nsonsuo ensureja tisas aponchirani o mensuo nana ne ena nananom so no otwe a wodi ijaba o se wedua na twea abrade twea abrade mande me maame abusua so sori a ye de eko asimpi na nane ni etie fidie so a enhwan eko asimpi esare owo so adoto no wo so bi pem wo a pem ni bi na de namba aye no na ho ne namba ko na fo so aka ye de na de akotan obi fie no akoka sunsun na wo ho no no wonti mo borofo na se ne ne court de no kra de ne na bobu ai court mpo de se ne aye menhia obi e ko ba na so be sheda pa kwesire obi fie se me kwaye me ba ho ade wo ho de ana me kwaye me yire ho ade ana mi kunu be ye me ho ade de eye da amamre no ene yesisi ne tirase amamre no a etimu ho kama na ebo ye ho ban amamre ya ye kenso enya asante amamre titu tro konkro no kra aka wo se hu oba na akofie sa wankase ko kreme court le tia ni trade na wofo o se kofie wankase ko sere obi dan wankase ko court it is a bible no kra tiase ayam sa emre yi nyina nyankopon na na hyehye ye bibi ye kwaje awade bi baabi na ye ya na mebisa ase enti Adam oyeyi fo ho ade Christopher ne wo ho pa pani bi kura de etibechi wa pebre kura na Adam de ko yeyi fo ho ade ma han Adam yinyu onu ne nyankopon bo no ne yi fu ye de no ko ye no ho ade na msemu amontoto nkomra ye obi enya adwene se Adam yeyi fo ho ade na msemme me kanne
ama mate baby amboko bia monkasa maame dan na poma bi frapetrapa wo se Adam oyeyi fo ho ade wo hwemi ye hwemi na me se Nyankopon ne bo Adam wo si bo ne sei oh so atete na tie na wode nwunu no na ohome na sabe de obi a kire de na dwena ate afa na nsu eno wie na obebo yifu so wo ne sei we say obi be mo mi wa kan samu na nsu munya no ma me na eche oh say yifu de wo ma Bible kire so ma na ho to Adam so eno otwe ne mfimparwa eno odi bo Eve na say ada ne tie no otete bo Adam wan titi bia bo Eve sabre ne tie ni nam se Nyankopon pese Adam bibi firi ne nchen ekoyifu ho eno nti no otwe ne mfimparwa enti ne mfinu otwe ye no bibi kan yifu a e kan Adam enu nti na ade Nyankopon abra wo no Adam kra so wonfa ne nsanka no enam se yifu di ka akobu so nti obu Nyankopon mra so nti me mwati ase se Adam oyifu ho ade wonderful fidi mami ya kanso mami ya ani asofo ne nkura ne ba yegugu suru ho nyina ehun se makanse so enti nyame na ye sa aheheye no to enye nipa da sani enye nipa na ye enti ni kwa sa ye se ye Kristofo ye afede ye se ada ne siatra ena Kristofo sa mitu ehiani na me be ba be fa me ba ma me a now yes sofo na ye sheda ena wedding ni bi wa nso ni bi kwa wo wa anye bia na ye so wa wade ye sheda musa sa won ware omu nsa won ware sofo na ye sheda ya me ma wo me ba ne dan so a wa hya ma me wono ne nhihye ye ope yes ya sore ya take cancer ma wo me ba tete na me na nyini na wo do cancer fia bi eno ne yedi se ni pa arwa abusia panyi kofi usu kan ya amu chire mu se omunnim odobroni emprempren Charles Kojofu sira wona ne tinkran pompone mantem omunnim no abusia ni nim no di abusia ni nim no ena owo Germany sewa na me sewa se aware a wa ma broni beka se wa ma abusia na anye involve na wa ma abusia na ani animu ankosra anya ma wo no eno na abusia ntimi gina waka se yenim wo yenim ya sante be mu ha ma pi wo ho a wo mu kun firi mu a abusia se yenim no ne ya pam no ya ma anye na ye mmra so pa ma ye se bi kura no wa ye japade ye yenim ye be pam ye be je ese eno na abusia no beka se yenim no en se de ye kan e ba san so a abusia no wotumi bia ama se wa na omu di ni tum no se omu de omu nim no ono na bibia mu no e be kwode ama no me kire kuma se ya na na yoko hiri firi mu usa no wo na yire wura bi so ne ha na na yoko hiri ya na ne yire payiri a wona abusia ni no wona na ahia abrase bia obe yoko hiri kwa mposo wa wu na ni mo wono abebe yi ba ye wa begia wa die ya kire se wa je aka na ni ase enti be me ni wi ye no wona kire se bibia wono no wo sika no wona ye ma na primanfo wona hene fo na eja obe hie ni we enti oba panyini ya yi kura de kire de ode ba no wo be yi makwa so obe nya kwa akra se wo ba be kire bi se wa de bushafo be pamo so wo ni ye nyi kuna ni ade se de wona yikunu ni ayanya ye pamo no wo sa de ne ma no ko dwa ato an ya je panyini de awi ansa no wo ba ani guase aka wa wie okay enti wi ase ne de nanano ma ya ato ho na me nanano eto dwumbi se ade aye kire ni ye kire ade aye mpe ni ye mpe ade aye kire de ni ye chi de ye mpe so ye mpe na de wo mani ama akoye bibi basa eso obi eye ne ho pe abusu aye nhwe abrewa ye nhwe na wo bodi mi afen ma kamde wo se dan na poma wa brofu di ni dan na no ani we de nani bredi kan mati o lady Diana ayo
kwala so hanom district ni na ade nyina edi baabi a makwa yinimi ni in some de dan na poma. Wow. Where the ability dikani am se meti fon so ability dikani. Tie ya abere wasa wo de dan no. Abere wa dan na. Wow. Abere wa yenhwe. Wo kan asem bi yenhwe. Se wo ba fie kura na abusua nim no. Se ampa wa be ware ye de hye no. Ye de hye no nso aware no no. Ekunu firi mu a. Te se de Lumba'S de wa firi mu ya. Ebe to odwa. Social media so ko wi ache na ne lawyers. Na de krata de aba abonten se ampa wawu. Abra na abusua na nkasa kura no. Omontiye. Sa na amamre ne amane kwa sa na wosankeye. Obi di hye wu a. Nanka oyi obi animu oduro bi saa na yakata so. Ti se pie ntem anhwe de nsem beba. Na abusua akata so. Na fie ho bi kura obi ehwe na so we de nsa. Imu na aye de no ye hwe. Abusua na bie ya no kasa wawu ni yaje atum. Sa na yire ene ne da ho enu owu ya na yire timi kwaka nkire abusua so woku na wu. Dise wo ye birebi na yetie abusua ase ye ne ye behwe ehu so wowu na yire na no wone ne da ho no ansa na abusua ede nsa abese na yie sa na yire kura wo mu gitum se maame se we yi abusua de nsa akwese na yie se woku na wu. Sa mom sa na te anya me a me kura wo na me de nsa ekose na emu abusua ni mom na sa de nsa beba bese wo kuna ni no se ukunu awu se wo se me ni bi wo ho kura na yiri na tini kuru mu enso me ni firi mu fia oba ni ya no so okope beebi tena na abusua no mom eba ede nsa ebese wo yie se ukunu awu sa na be ma soso onso yiri wi a enso ebisi na se abusua no kwa na wotumi se omutumi de ba abontene ebebo dawuro se afedie ye de hye no wa firim oyiri woni tumi ekunu ni tumi me lawyer ni tumi de lawyer de ofa ho be obusua ni no okura de wontem kwa wa na eyire kura ni tumi na lawyer ne yire ne bakura ni tumi ada won ka asara na me ka bibi wotimfo opoku ware wo firim no champagne ni te ya na odi kirikirikiri ni we take FM kwa ya announcement so papa ewu timfo opoku ware ewu Santema chire no bonika. Sa announcement no kura yo pepai. Okay. Ye chire no busa no se funu ne ya ne dia. Unko papa no. Hwan na ka chire no se wawu. Hwan na ka chire wo se wawu. Wo dia, ye ne ye dia. Wini ma de kura wo yesesi a wo na akota so wawu. Champagne ni me ne mto na me ka sa abere no. Me papa tiase. Champagne chire no bonika bonika santifo twi na ni papa sabre enye se wotimfo no ana eja ho nipa bibi wo ho anu aye se ahwe e beka se o papa ni ho nti ne we yese ena nana amese wo enya tietia ne ma so kakra Kiye wura ni mpabo atan. Kiye tu no. Achampemi na dusi poku ya wako akura na anu. O de edi sei poku no o de edi sei. Ena na papa di poku. Ye frɛ no ohene ba edi sei poku. Wow. So na nkrofo ayi na dusi poku. Ai. Wodo me na meka. Obi ka wo se. Wakofo poma wo se ye bo champagne ne ka. Ase nanka na konwa kura nka betimi abo. Ye ji efiri ni nsem kura ye no kura ye se ma ne ma hokora fie okura ma ne ma hokora. Wadi nsire ni. Firi hokora wa ma ho. Na eja. Ya ni aye ka ya abanfo ewuro bo ani eja re chere. Enti funu ye nsa ni aguru. Na che se abusua ye Lumba'S abusua no kura no. So mo ye obi a we beka se wo mu di mmra so no mu pese de pepepe yoto na nye na o yakokan apachewa kana nka Lumba'S yiri ni ne lawyers no betimi abo mo ka ai wodo se wa no ene lawyer no ko betimi atwe wo mu ayi wodo buru ni ase hwan yo betimi atwe da gina baabi cause Lumba'S so ye wode hye ai ye de hye kro de hye wi aye mie so
Can you see it me the head and yes we done o yare yare maybe I shed them be bread aduan na wo so dey na aso ye lawyer wongoma na wo kosua ye no ewu wongoma na akosua ye a lawyer fo wo mu yam tiebo ene ya judge fo wongoma nimfo amemu mpanimfo wo mu ntiebo ne yabutu wa man mi hu letter no kwasem ni mi hu dwiri mi nam se na lawyer de ede na wasi wo be kase obi ewu se ni lawyer ede krata aba abonten se na afi wo ye interview wo wu nam se enti ebusu apanyi kofi usu ba abonten be ka nam se ampa ebusu apanyi ni camera eya amamra ni amane na wode ye adwuma no won na ndehie ni lumba tinke wosentempa no ano mukura ni siye no muba fia na mobobo na mane no omukore wo mu nipa no seye no kure ansa no omumom di abeto abontene na lawyer wo no ya me lawyer keke se mewu a wo wa fakrata atro se me ne yere abusua kura se omunim no ade aba abonte se ampalumba ewu sesenso na se wo matobra no fada asante ya kan ye bibia ma eho eda ho finchim ye wo asante amamre eno ye mra no ene ye wo asante ene yeye eninti emra ni diwa na afi ne ye de ne yeye no ata ade a wo yeye bia nka ho wa mfa ye mra wa mfa ye ne yeye ena wa wo de wo penti se ye na wo be se ye no usi be se ne sei usi ebe se ne sei ya na mire bi wo hwa ya na nipa ye se ebusua dofu ebusua ne dofu wo nipa bi so te hwa Ashanti Brothers kuro ya wo se anka wo kan ebetimi abasa wuye no ebusua be kasa ye nyi wo yie nenso amanfo anu nti asumasi wuye na ebusuafo te ho ya tumi anye na yie kura enu nti na me ebusua ni birigwese ye bose ye be yi waka sembi ebra mo de ya be hye se wonum be so channel ye friend channel light ye no ma ye vigil agina mu na ja bobo nyuma ye susu aya amamre ni amania enu so ebusua ni mu hwe na wo se ne wan ande ye wo se wo se ne wan na wo be hye da se ye koyese abra mi ebusua panyi mi ni ebusua ye ni mu hwe yate ye ni mu hwe enti enu so ebusua panyi kofi usu kasa ditia ayi wo man obi nso be kasa abrewe we de Lumba de oyi wo man ni nyina japade nti wowu a ayi wo man na japade nti ebusua mpamba binta na munya ne mu na Bible no nso kra asese mo ware amaye honam ba ko nti honam ba ko na mi kuna wu na ma ba bonta be kan na me ye vigil we mfum so be ni o mo ehon so se ne sai wo wade a mo aye honam ba ko no ye kire wo se Onyankopon se ade a yaka abu mu ye ntitim okay enti mu mienu na ma wade no mo ye honam ba ko fi se wo ba ni kunu mo gina de na mo pa mo ho a obi a nwene saasomasi honam ni we di ni so bibia mo ye bia no mo ye bomu a mo mfere mo ho enye mo nwanwa mo ye baako mo honam na kan mo ye baako na no nkire se no wayi na firi wabusuye na nkire se wayi no afiri wabusuye mu a bibisi a wo ba no na awotumi so obeye sa ne ma na ye ne eye musuye ne da ma yi mu emusuyo na ye ebo na yinim oba bi betimi akwaware beema na waje beema ya ta na ni ase a ne busuye ni kure ntime ma san kamitiwe na de me honya me nkohwe aduye me koda na yirete oni ha na watu kwan na se kom na me de ba yi o se die na me de ba yi o sa de adame ni ko na ye ya na abeye musua man ye se ma mi kura se ni bi na eja na yire ne ba en na yire ti kuma se ha so wo kwa o be sran oba aye no na si wi fie ne be di fie wura kitchen se kitchen so toilet ne to aso abi we wura ho o bi sana si asma won fie no yedi mire ye no asase ye kware be ye nkwane asi me be yi ho abi we wura ho wura toilet no so na
water cruset in nsuo kakra na gyina mu enoso na fa say bi no ode be ye nkwa yi pito kama na ode si ni be yi ho na we ne be ba yo one ne ye di opama mo ne ntese ewurade ye di ni be ye de na de ma wa ye tete ho nkwa ya mmedi one ne di nkoma na wosiani o me ba ye mpo me nya nsuo kama ya ndodo na nsuo ne me wura ha hina fufuo bi esi wo mu nsuo no me nya kakra sesa e wi de ya de be ye nkwa yi wosi hina fufuo be wosi na da nkuma yi eto wa di yesu abranti etimi nka nkere o ma me se yetieti ana ehihye wo no ma me ho no so ga wo ni se ya nsuo pi wo ho obi no ho santu be ma no koye no wo ba ma me no koye no wo be so be ma no kan ye wote ma me no enkomo ni ma me di ye wote muna wa muna ma me no nti ni ma me no koye na anche na be me so fa wo ba no ko ma na busu sa ni ma me kum no ana so won ni ma me bi nu ya ke ye wa no wasere ba na ade na baba eni jadi ni eni we ni na ase wo nhwa aha ye tiesi na aha ye se te kama wamuna ma me no ba wa ye odo obeje de enti tana obebe eni me ma me adi bi na yafa abusia panyi kura ase me kura nkasa na me ye ni jam enti sa wade na ene nansa bi ma me bi wentem ho se ne ba yire ka kire wono podi empiro o hyem nsam sei obi ba wo wa no ne hye wo nsam na wo ma me nso obese ne hene empra na wo ma me nso obese ne hene o hyem nsam sei eye papa o mo ya no mo se huru nipa bo ni bi no ma me ne kana me se kwa ne tum na yedun bi ja ne se wo a wo no a watete no kura no se wo no waje ne hye ne nsam no yi obi hu no abeje ne hye ne nsam no obi tumi aka ne nsam enti jai e ma ne ha ne bompa Yesu firi Nyankopɔ se wo ba no nyame ma ne nya baabi pa entena na so obeka ne nsam obi hu na kase enya se an na wo man ne nyina dia ofra busuam enti e wo se ye dia busuam amre no lumba bere be ne nipa nyina ti ni din ho ne asem no ebere be ne nipa nyina ti ni din ne maame amese yesi wo hia pa na ode hwe no ansa ne wo nyina be lumba you ama me nyina lumba na enei se ne lawyer ne wo se ne yire ne wo se ne die ne wo mpanyimfo se ade wo bi na akowie bi edi ebe enti ena wo ba wakọ ware wo bi be ma wa ware wo de abusua nyina akora firi ho ne ebe ye wo ho ade wo wuwi a nya abusua na wo kura wo mi yeti abusua ase ansa na abusua bese wo eyi na wo ne lawyer koye krata amum na krata na wo koye na wo sama abusua fo ana so ni yekodi nkabu wan kasa ni sa wade a ware ye no enye enti na wo ma lawyer na aye krata na nka ade no kura no eye krata ase nipa wunsu ni ebesi nso a lawyer kura na etoro krata lawyer na etoro krata ase ne sei ede nti na be ma nipa da sani wo busua ni ukuro ma pone sa wakanse na sesei Charles kodwofusu wonte ase ebi anka ebisa no sa ase we yanka obenya bi aka won so oba na me no wudi nkomo so ho nkomo na me no wudi ayi efiri ko aba no abasa ene na abiwie na mate me hotem baby se de mpapa de acha me de mafa ma de ene obia di twaka ete ya na me kura no eto da me bo mi tiri mu ase eya me na nanu nsamanfo na efere me enye wo hene na ti se me papa no wo mampanimfo bibiri ansa na me be nkuma bi su di machi enso nipa no koshi aye no wa mu obia di wa mu sase na aso asi wo ho ana wo benten wo ho na bia wo mu ni ho eni obi sa apoma
Eye de kura na preko pami na midini be si ni tim se we de age sepoma. So enipa no so kura no wonyi obi woni mete faako. Eye firi se bi ohu mi da bia na ohunu manam otutu eni ade. Enti eye me nananom nsamanfo ene sere me. Enu enti no onipa bibire bia wonom asase so ntim meka mamme menyintum. Kadi me ebie wotia agwamu a wobie na no ka asem de amapoma no de amapoma no bie ne hwe. Ebi anke bibi betimi abase lumba wo anko betimi abeka bibi. Bibi e course enu nti ama watwe no ho. Yenya ne nti se na ahenie bi be koso ananka wo so kodi hene na ekowi achi no anwie ne se ne wo pe no ti binum kura susu se nenwum ode ba ya na ko na busia yi ade baba vie nti mompa na namudi uba de pagui yaso jun sofa ko a ne twawura amenko ame de pra ya dam yi wonum susu se sa anwum no a wode ba ye no kura no na eye kuti anwum a ebra sa ahenie nsam na anko yi no wo se da boye na oditia na busua nsanse oyeko nani Ene sese kura wa wi mo hunu se ya ade pa ma opere ade ntine no wo tiase na ade pei wo de befi na mo opo abrewa na abusua wo ho na won kan ho ma abusua da bia se me deje mo saka anwe sada achi mitim be yi otumfo brempon me ye pram so de sie na abusua hia wo ma ye soma ye hu ho won kan ho nkwa abusua no ho na ebi enei ma no sisimina so pram so akonwa adam panya no wasesa wo san han me ikonma ko bi na abusua na antwe amawo a abusua na yemfum so ebi Lumba'S ban ya woda na die cause ye nyina nim se Lumba'S bre nyina no akoye aburutima mu Germany memu na ote free ya yaka kontuo mu nyum ode be woni na champion na wo ba krom ha ye Ghana ha kura na enkena bumpuni mantem na ote ti unyini se ebia suban ya Lumba'S de de se de waka na wonte ase ne yebisa no nanso ebia suban woda na dia no wonka no nkwa abusua ne nchenti na ebia no kura no ekoba sa obi de ball ne kwa adu adedie ba ye de ho heresese be mframa bone wo be pa akodi nanso abusua twesi a yehu se bi na me kan yo se yen ya sante abusua no e ma pepepe ye emmem ebi a wo kwa wo ba ye ko ba wo memu nyine yetimi fe ni bisa no kojo e ma na nyanso wo ye de hie e ma na nyanso na wo ye de hie ye ni duani mu kura se de wisitie no ebi a dabi akonwa kese obefo nenso onka wo ho maye ho nenso wo si achi enye wo da e wa na wo tafere ukuro mu anu ukuro ntini ye ka kire se wunchi nye dei ene ne mane me bia beba anka wo wie eye deyada ayi ho ne yebisi an suta tonso no ho da wasan ke dia mu ne ko ye wi aburo kire kura ni ye twa wutiri ni ye bubu mo wi ye de ba wunchi ho da ye wunchira ye kata so kura wo akola ni sa mani hunu ni nchi sabo ba ta ya ma ubani hunu senia obisi etutu na namo wo bia no wote ase amasa ene ba sa akonya ba ya wo so wo pa di o so wo ye di ebe ni so abusua panyin ni mpanya abusua nyina so wo ho na mo hwe no ene ma wo ye nyina so wo de ade pa be fie no ba ne de mu gidi afa ne mpepe mu bi beba ama obi ono watena ho ahwe ade no nani bebede afa na mba ye ne ma basa wasi mempe kasa eja momfa mo ade na sadi wo wona mo a sa no da ene ne nwumbi de wonam no sa no de bisu ameja ya chas so enti de ekuru bia no woni msanke ne pa ne de mo beje na afi na mo akakaye eni afefe ebe mu de eja matwe ho sadi nyame bo mi na me da so te saa edi nyame bo mi na me da so te saa enti eni emani bi wo ho a wodi fo abusua no so di fo enti we ya ye kan sei enne obi hwe na abusua wato na sawram
Tiasa sofo kura ahye nkom se ne maame kura baifu nti ne maame ofiri na sene mu to fom kura no one ne nka na abusu apanyi de wo fa wo nsem hu ne firi nso kura ko enti na busua no wonkom ko se yesi de obetum na asifie okura obewu ti wonko ene busu abrewa wo bia o hwe wo tie saa de wi afutu sembe na abeka de ache se nipa saa asem a wo kan mi ankasa kura ma ye bi mi wie kura mi guso ameye ai wo jira mu de Nini abema ni firi mu ameka me kan ye saa ne bi susuma ye bo mi titire ni ade a me call champion hini si ya abusuafo ya twere krata akotia me ene nkoro ne be nyina se ebra me bi esi mi nuane ye si beta fahima so ma me nsie ne ha na se ne be bi odi be so amya me ria ko so chere enti wiase yesu obi be ye na ade ne wase se ye trans se mi bubu ne ma me ajapade ama gidi ama ebusua ya enye ketwa apart from say we say ebinum di nsemu na chi ne nkom hye nom ne asofo a ye bo nkrofo nson mo omopum obobusua na genuine cases wonum a eye asem no krepa di abusua ni bi di wonum ankasa adehye no e ma no nya akono sesa abusua no wodo ho bedom obekọ ho bi gina ha na metumani a efie wei mienu miensa eye misi so me pese mani kosu akora bi ade ba akoro ye me ya ne se si ye yi a abase Lumba'S odin eno ni asem Lumba'S odin minimu yi se nka na yire bekwa akwase ayi o obeye de bani o mama no odo so otena se ode ne ho me wi ase nti ye de se yete ye baabi obi beka kire ye ne ayate wa me kan yete ye baabi nenso adepa ba fie mo mpe na wo kan aye no afi na eduru ho wo tiase ni nipa nsusu so ya adepa so wa yakuboni o so wa ti aburuchiri o so wa tenkran yo so wa ti kumase ha se sita atonsu ho won ma ho won fene busuafo anya hwe no ye busuafo amfana anya hwe ene eduru si ho na de hwan obi be ye bibi ena mo na mo ni abra mo problem mo ni abere no wande onu osisi na kwa pepepe wote ase osisi na kwa pepepe na anu yi ame yade ameda he e friend na Appiah me yade yo obi kura wa amena no a woni manim me nsem kwa no ti wo friend me na nenu nti ene mewi ana abusuani kwa kasa no wani aburichirefo na de ai yesi wo dokọ de odo ena aboa no susu didi kwade na sumbedwo no na me fie mewura ho ye ka asem me nye bone na me kwa na mo bo mi tutu na me da me ni na me busa na me ba na asa eja aka chense wono de kura ase wontumi nye saa nipa me bo ni din wo a me ba ne wo na wo jase wo bo abo usoro no ana na wo say ni pay wo bi ni me ka asma metimi afro se betie bi ma me what you can't dine ni yo bi ade a kire me se umfa me nye hwe adwa mamimi sa we na obi bega se de Lumba'S da bia gina pen a wode ne ho akogina ene nsuta kuro na nkasa atonsu kuro no ene ko na abusu wo nsuta atonsu no na hu behia se abusu apanyi no ewom se waba abonte se na medical de atodwa na tie fon se masiso asiso a se waba abontene se afedie wo manu asomdie bum nanso na hu behia se sansem no wode ba abontene ye ni ankasa abusu bi a ye fra ye ko nafo no ye nipa boni ankasa momubi kase momubi ye nipa boni mento sebi me fra se ko nafo ma di gold yanko bi abeba ai ye ka de enye de ne mobja wahu ye wo suban bi etimi hwe huni nipa bi se bra ye nyem no kora ye be wo no ne nyame ahira ne nyame ahira no enti enam se nhira no a enyame di ama no na wo di aba no kwane ye be fa so a ye be bre na se na se ye ntumi amre na se di a wo be ye tamfo power obusuan no me na me ka se ko na fo sa na yete
Ekwani a ke pese ka wo ye pasa na wo ye mobo no. Ebi a wo tofo ne Nyankopon apagya, wo tofo no apagya, tofo no apagya. Afede ebe ya se ebe ko tia wo. Ti se ye di ahodiri bi a ye de bebre wase. Nti ebe ma ho aye ahi. Ni aka ho nsebone a kire nkrofuhunu. Ama nkrofuhunu no a ye ntimi hwehwe nsemu no so agye adi. No aye tamfo ama ukura a wutimu ukura no. Wo ho aye tai wo ho. Sanity. Eko nafo isuba no no. Sesei ye ne ye de wo ho no. Ebi no me maame wo se wa aba. No ye krachi ni po ye sampra tete ho. No wo te kurumu he ya kwasi ataye bo a. Wo se da ye wo me no nsankire ni epie ye no. Wo kan se da bi. Akole na ne kese ne ho finti ne nipa epu ko hwe ne sa. Ne daachi ankrofo. Ne daachi ne Nyankopon yi a kire nti akola no. Panyini bi na eba ne ye kwehia no. Me maame nue so wokoto ekira de na de kwese wa aba bafua wa wo no wo che pono ene nipa be he yesi ho ma se to akora ya wo no ye nware no maame bi no otia kurum hakane no wo ba bu ne nsa na ye wisi ye wo beresi wo se na mo wo beresi na be pe pono be hwe obi na me nya kwa me hwe no si ni ya ye nua da bi wo de na ni abetetu kurum yi nyina da si pia ni fie ho go sa me kakraka mi tirimi me ho fe enti na bi nsi kuru yi mu da na kwasi ata ye bo na obo mi date so ho se wo hwe de be kwa kwasi enti tamwa lima abagu ye PDC fo asojafo be fa kura me ne ye pire so afedi PDC de kura yi twem ye kire me ko ga wurum ni ade nyina itwe saada no kan se sa ma me kwese wa ba we nyo ne ye wo no kurumu pu ko hwe no na na o ma me ni efra no to wo sin o se afi ne nsankire ni ni dedi se di man bae o 19 yi ba nto akọ square me na me ye wo won so wabre wo wiase amanyose mu nyina da ko ye be hye daddy hu nkomo sese so enu obo mi date 1951 November 23rd obode to ena papa so Roman for the wo wa na ya bo so ye bo enu mesu bu tekiti so ewo ya ta me abesi ne die nyame de me ye no wo nwie eno de no kure die nyame na no kwa yade am yade ya me kan ya besori die Nyankopon de me ye no wi bi o ka se lumba wi meka ho wi okay abrowa ye be sori so na ye nhwe sese pa nti wan na se fata se wo ye kuna oh se man de o mu ye mienu nti ye kuna fo ye mienu ye nsa ehwe de tie mi bi sasa na ye de abusua ne kan ya na sese de o mo so o mo siesie o mo ntamasem ti no yes de se wo mu mienu nyina ye kuna fo okay sese so ayeti wi se wo dobru ni o se hwani Lumba'S man bibia o de ama na wie ai bi obe ya ama no bia wa ya ama na se onu Lumba'S no onim ni ebesi o se yesi fra bra onya nkwanhia no ena ne spina no onya ohaw ewu mu enti de wi ababi ote abrochire ote ne ayasabe okode bi kura na ye hye de bire bi ti wonim ni rediem se ebia de ebekwa akosini ti ne ebia ne really ne sa na ema ni nyina hawaye ene he Lumba'S so ayo so wanyo sa fa hinu nti abusua panyin no wato no waka Lumba'S no wasese sentimi nanen me wafaasi dwumadi ebe pa na wodi na sa hwe ya da bia sa me kora mi wi a obeye den wobusa no ho wo bia da menya me ni mabusua panyin kofi wusu ma chena tran me bizibisa nzanse enti me de se asema me kan se ebi dam so na no mete ha na me sister ba ko ba mabo anu okunu wi ya abusuafo pa me na me twen manso gi ni fie ma no enso me fie ha kora wo ma ha kora fa anye biri no do ayeta won ka mi kora mpu enye so woni me yedi nkura nka won ka me wo ma mi firi bo mi a onu firi bo mi a so won si me ewi ase no ye gidi e na
ye ni na me kasa ye ko na fo no enye ko na fo de obeda abusua no ni ye hwehwe ye bu pe hu se enyame di nhira abo tire bi abowa ekuna be fa so ye be sane ni ye ntimi ansane to so a de ye be ya wani bebre wo be se ye be di wani se prefer de enyame ahira no so na wo hira no otamfo ntimi nse be ya ye ne sabe manimu ya me ti ya me se me nkohu enye me na me ye bibi amanko etia nyo na ye bibi wiye ne ma ba ko ba abrewa ye da ase asembi safo ani hina asembi pono ndi asa de ehwe obi twa ho ye de emia ye kunu no moma ye nhwe de eti na ye ntu ho anamon wo ye abusua emu nipa nyina no ewo se omo nso omo sitene mu ne yeyo ehia wo abusua panyini ne yeyi wo ne ye anyi sa akwa ewo se huhu wabusuafo na anya hwe no utumi enekura de abefo kwan aba WhatsApp group yi wa create bi abusua panyini na wabusuafo mo WhatsApp nyina de omagum da ubo bia na wo de atoso na wabode wura abusua ne nyina ate na ayefe na mo de motwi monia na mo ye abusua panyini na mota mo twa ne abobra ne abeyeye ansa na mo magye atum de aka abusua no se ye abusua eno so de ye basa enye yi enti ye bese se de ye abusuafo na ye mma na ye wo mu no hwe se de be ye ne abusua ne ntembe kama no mo mpanyimfo a mo nso mo abusua no mu no mo nso mo hwe se mo ne ye nso ye be ye kama na no mani je se me aminu apramso ne frɛ na mi hu wanhimfi ache na nsa de wo ma mesom kura peda na fabra ewo se me nso me peda enu anam so me ko me hu se sa me nso kura no wo kai me wo dwene me ho na hwe man sa de asa wato me asamram na me nso ma pem ba bi ma tena enti me sro ma me enye ya asamram mo me nyina ye do do ye ho na ma mma ye ngu ansa we pa me to sa na me to fo sa no ede abusua panyi bagi ato se ta no ena mbon se sa abusua wo fira abusua mu ampa be hye nwa henche wakase atena kwanya mu ade ntia wo de ma me fancy ana me so na nko obi so kura kase we so na ida aso si ba no so si ba no ndi kuma se no fe ni ye be chichi sa ba de ye ka kan fu wo ndi kuma se no wa brante fe sei oh se am dia ye de si yes areho nanso Lumba'S legend mumma yem fan celebrate no sade ye no a na mumma yen kai wo nso maka no nim se ochina ye beda besore na Mark Abraham wawu a sade ye besi ade hu nsire ne wa ha no sa enso na Professor Kofi Abraham amachi dedenum ene wo mo kan kwadwantwi num sade ne Lumba'S ye ya no onim nyum bokura che Mike Jackson mo de akodu ya mo je sa unnecessary argument no aye njinyu ahyewi ni sa na mo beye tie nne no wo mo maka no mo yen kai wo mo sade ombewu a ansa na omawu medi ni abusapani owusu aduom ye ne abrewa poma ene behwetwe enkomo ye di sia ne ye ne keje bi da afro ye gi nkonwa ya sa to ase mamu nyina mo ene hwa wodi ahene ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wi klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame